Jack, adeɛ no yɛ fine. Girl no kyerɛli. Mehunu no m'ani agyeɛ. Ama ɛkɔm bi ade me sesi a. Hwɛ. Fɔdɛ ne ma me. Ɛna anadwo memfa nni agorɔ. Yɛnkɔɛ hwɛ. Osi a yɛde nkora. Hwɛ. Ɔdura ne gya yɛgye yɛni. Yɛmo ho. Sika hyɛ yɛ ho a. Yɛdi ma ne yɛ fɛfɛ mmeranteɛ no. Yɛkyerɛ ade yɛ bɔɔre. Nkurɔfoɔ ne hui a na ɔmo ani abere. Wede ɛyɛ no size. Mede ne kuduru dɛm sɛ ɛnkɔkɔra a. Kewo mɛbɔ so. Piamankɔ mɛbɔ so a na ɔdɛm toro. Patere kotom sɛ mehyɛ mu ani. Piamankɔ. Mesi piamankɔ. Patere kotom sɛ mehyɛ mu ani. Hwɛ ɛna obiara ne ne size. Sugar daddy ɔyɛ ready. Ɔkɔ akɔkye ne 18 years girl. Ɔne ne kɔgye n'ani ɛyɛ saa. Sugar mama ɔno so hwehwɛ 40 years ɛkɔsi 18. Ohia energy. Hwɛ si ohia energy. Kewo adeɛ no ɛdɛ asɔmede mu dɛbɔ bi yɛma ne nkeka. Hwɛ sɛ nkomu kora mɛfɔ so mɛbɔ so ɔbɛtom. Piamankɔ na ɛdɛm patere kotom mabie wo. Piamankɔ patere kotom na ɛhyɛm. Ɛba ne saa adeɛ de gye nko a ɔntidi bibia ɛmu didi bi sɛ ɛtutuotuo ni nkurɔfoɔ bi nom ɛteɛ na ɔmmɔdwene bom ma menka nkyerɛ. Ɛyɛ me ankasa na mebɔ ka na mekɔpɛ no na mede ne ba yɛ nyɛ obi de ya. Ɛyɛ me ankasa ne de ya. Ɛmara mepɛ no ne mbɛra mabere fifiri na mate a ɛna nnwumere me nsa tɔ no so a kewu osɔkora a mese wɔbɛgye ne saa. Piamankɔ mepatera na medem patere kotom sɛ mehyɛ aseɛ mmɔnie. Memfa de ni agorɔ mehunu na mekyere mebɔ no so a na mebɔ kaa ne ba koraa mebɔ na bɛn papa. Ɛyɛ me ankasa ɛna manya me fresh na me freshie. Kewu mmeranteɛ wɔ kurom sɛ yɛ bɔɔle a yɛkyere ni. Mese mmeranteɛ yɛ wɔ kurom sɛ yɛ bɔɔle ni sɛ yɛkyere ni. Kewu ɛnhyɛ wo ho a ɛna wo sɛ mmɔ me ma menka nkyerɛ nkuromu bɛyɛ da ayɛ ahwɛ sɛ tide anwummere no ɛne Sunday o sɛnea nkurɔfoɔ bi kyereɛ woahunu ne ntɛm ka wopɛ ne ntɛm. Hwɛ adeɛ no ayɛ dɛ babiyɛ so akyereɛ na no anɔpa maa me tu me fo nanso mantie. Maame atere futuo ɛnkwasɛ sɛ mankasa ɛna menam muo. Me ankasa mayɛ sɛ tipa torɔko no. Omeba obi ehunu me a na ɔtwe ne ho sɛ mesi kuro mu a na nkurɔfoɔ ne su. Ɛfiri sɛ ɔbaatan bi ada ne bɛɛsie. Kelamai matia dum medem kelamai me ankasa na masi kuro mu yɛ manya kewu menya wa mede dɔbɔ anya agorɔ. Piamankɔ mesi piamankɔ patere kotom sɛ medam mu ani patere kotom. Jack mesi piamankɔ osi ayɛ den kwabanado no ne huhuhu.